God bless you, my brother. Now, you are going to say about what you know. Nema, any of our heads. Of Mexico, other two of foreign country. The empire, female labor. Fasika, Swamina. Now, for more. Oh, yes, you. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Asana ya betu ya juma dia ni solo. Bese na otwi ya ni tu ho. Se Ghana afana baby a ya bo yare sickle cell Mpere. Ti se ehu hia pa. Na ye share se you launch Akuapem teacher training college. On na yako launch Jumadi and na you Friday ni na radio stations ni various secondary schools. And na you sorry. Na you di ka ko sorry bia. Na den kra baby a try ofuma no. And now, say, and then we in more frano or mobile for it. Now, your bands are intimate in film. You might be na Tuesday, I also market. Wednesday, I blood donation, Kasipa, Ewalate. Thursday, I fruit from Tetepashi to Mampong, runabout. Friday, I had the back Kasipa, Tetepashi. Nina papa bi na ofa mu kanina so obebosa odi Mr. Mpere order Mpere foundation papa ma yetin ka se ya ba afore no meni ni bi hu nkomo enti enne ye gina ha Mr. Mpere so se okita ni nsem 500 cedis odi bua for a boy. And yet, I only said, yeah, and then said, you must fry a bar for ya. Now, Papa boy, I'm mania. I was set on good. And he said, indeed, you couldn't dinner, and I'm sorry to him. And I'm not doing now, Uncle Baby, now, once now you're on doors. Enti mi jina ha na me bai pinim opreji se ene na otwi pepepe ene na otwi mienu se nyame ya adum no de adum bi dum ya children service obemo mo nkonya 50 pieces na ene ye bo afori a onu so okita ni same 500 na mini doctors akunda na mi nurses ele wa ha mini fa ha mi wo Dr. T all possible how they are family ladies and I'm Dr. Buahini. And
Machiani na doctors. Omuye school omuye service. And I'm one nurse. I am the deputy. Jemima. I am the power person. And I'm one nurse. I am the Felicity. I am our case ward. And I'm here Kasa. Maybe nurse. Case ward. I'm so many case wards. Until never said you are doing us enough. Remember me doctors in this is not continuous. Now I come in with Dr. T. Now me because I'm only my Dr. T. Now what church we be about sickle cell. Miss say sickle cell e be yampa. Na say mo friend be da ho. And I even penny full po. Now yawa omufe mo a. Yawo ni sin say oba ekwa awo. Eye yawo pa. Na eni ji sema awo mu ni say eye ade a ye betimi aye den asfa no say ne eni mu ba be church na especially your youth no ebetie na asombe mu a na ye de abobra anka menye sure na say the time aye be ware na ye bi awo ba counseling na papa say koye blood test na koye na dan di say we genotype a doctor ba be cheye mu yi enunti oba ni obere man mu ware a enye yi a na motie efi say wentie na wo ye o medono na nyame ammoa wo na wo ko wusa mo fe bia odo no eti ya wo bebre ku aware bebre ebi won so ana emema na dwaneja ima no ne mofra no sisi ade imani mpo ebi ti bi dwaneja mofra no ne emema no enti mesre so question bia ye wi a wo wa dwen bia ana se wo pesa wo bisa bia yesre mo motimi bisa enti bia ye bi kasa mo ne ma Dr. T na ole ashas yeah me pancho me de IT na sade me pani akano antennes akano ene sickle cell ho komodie ene ho nkyerɛkyerɛ ntina yewa me pancho say unim wo sickle cell status wa pagya won sana me hwade wo a won checke wonye test bia unim ujina be say wo sickle cell na uni bi pagya won sana me hwade tie nyina ye status wonye bia pagya won sana me hwade mi hun salo pagya won so yo edoso nti e wase ehu ni nyina bacho matiase then a sickle cell eye yare a ye fa free yawo fo ho eye moja mu yare a ye di free awoye enti se wo papa e na wo maame a wo mo benyem wo no e wo bi a ye wo normal bi wo ha se we wo bi na we wo bi a keka boma e na be mo bi anya sickle cell nyankopon boy no bibia wo sede waye ne pepepe ana ye be kan se ye normal e na e wo de atochima ana se ye abnormal enti sickle cell for no omumoja na efa oxygen e de e supply di pedua ne ba bia no enye normal shape na nyankopon boy ye normal no omo afa shape foforo na ye wade bi ye kan broadcast cell ye fe ne sickle eno ye de etwa emu nyina ene na ye ditwa enti sickle cell na enya ye no ye fa free sa shape na ye nya free nti se umoja no shape ne ti se ya ti moja ne shape ne ti se ya sickle cell abnormal ena we na ye normal we know et say bosome apie 4
nti akɔyɛ te sɛ kosua anaa disc shape nti ɛno na ɛyɛ normal na atumi aban de anaa atumi asɔ oxygen mu yɛ asɔply nipadua no nti sɛ wodeɛ na nkɔyɛ saa na mogya no ɛntumi nyina yɛni ahoɔden na Nyankopɔn nso bɔɔyɛ no wahyehyɛ sɛ mogya biara nipadua no ebe produce no 120 days ɛyɛ ɛna ɔha ne aduru na asɛe na foforɔ asɛe aba na ɛnam sɛ sickle cell foɔ no ɔmo mogya ne shape no yɛ abnormal no ɛnuru 120 days no na astarte ebubu nti ebubu a ɛntumi mfa oxygen ɛmma nipadua no na ɛwɔ hɔ a na ɔmo mogya asɛm ɛkɔ fam ɛwɔ hɔ a infection na yareɛ biara ɛkɔ a na ɛkra wɔn nipakyɛ wɔn ate aseɛ ɛna ɔmo nipadua no adeɛ bi a ɛwɔ mu te sɛ kidney brɛboɔ na koma na dwen na ɛsɛɛ no nipakyɛ wɔn ate aseɛ eti saa na sickle cell no teɛ eti sɛ obi wɔ AA wɔyɛ normal sɛ obi wɔ AS wɔyɛ carrier ɔnna sickle cell mpɛn bebree ɔnna sickle cell nsɛnkyerɛnne n'adi baasa nipa no yɛ SS a ɔbɛda sickle cell nsɛnkyerɛnne n'adi ɔwɔ hɔ a na ne nkasa mu etutu no anaa ne dompe mu etutu no ɔhome a na ɔte so anaasɛ ɔbrɛ nipakyɛ ɔmo ate aseɛ ebetumi ama ne kidney asɛe ɛna mogya na egugu no brɛboɔ anaa liver ɛna ɛsɔne saa deɛ ne firi nipadua no mu eti sɛ egugu bebree ɛmɔ so a ɛbɛma brɛboɔ no ahoɔden a yɛsɔ yɛde sɔne mogya ne firi nipadua no mu ate akɔfo enti normal na yɛfrɛ no bilirubin ɛyɛ yellow enti yɛka nipadua no mu a na ebi aba w'ani so na w'ani ayɛ yellow anaa nipadua no skin no ayɛ yellow na ebi kɔ w'adwene no ho na afei deɛ ɛma stroke ɛne yareɛ bebree na ɛsɛɛ w'apɔmuden nipakyɛ mo ate ase eti yɛmfa ne sɛ woyɛ AA woyɛ normal papa yɛ AA maame yɛ AA enti sɛ mo nyinsɛn akwadaa no a sɛ AA foɔ nko a na ebedi afra nti ɛyɛ dɛn afra no bɛba AA ɔyɛ normal sɛ papa ɛyɛ AA maame yɛ AS ebedi afra time biara na ɛwɔ sɛ S no edi afra mmienu wunya mmienu a ɛbɔ ho na nsa na yɛtumi aka akyerɛ sɛ woyɛ sickle cell nti sɛ maame yɛ AS papa yɛ AA a ɔmo di afra a S bɛyɛ baako pɛ nti ɛba saa woyɛ carrier woyɛ fa ne fa enti no wonyɛ full nti wuntumi ɛnna sickle cell nsɛnkyerɛnne n'adi nipakyɛ ɔmo ate ase eduru baabi a mɛkyerɛkyerɛ mo sickle cell biribiara yɛwɔ nanso wɔ mu nipakyɛ ɔmo ate ase ɛna yɛwɔ baako bi nso wɔ hɔ ɛyɛ S kɛyɛ C no kɛyɛ adane S ɛna ɛso atete kakra na abɛyɛ C ɔmo nso ɔmo yɛ sickle cell foɔ nanso deɛ ɔmo deɛ a C ka ho no mogya no egugu ntɛm before ɛna ɔha ne aduonu no anaa 120 days no but ɛnyɛ ntɛntɛm sɛ SS foɔ no nipakyɛ ɔmo ate ase ɛna sɛ mogya no gugu a deɛ ɛma ɔmo ahotutuo no yɛ sɛ mogya no gugu no na akɔlɔke drɔbɛn na mogya no fam ɛne oxygen ɛma nipadua no ɛte sɛ fie pipe na yɛbu nsuo firi mu no nɛteɛ anaa nwia anaa aboɔ anaa adeɛ bi akɔhyɛ mu a na ablɔko kwan no nsuo no ntumi nni afusane anaa mogya no ntumi nni afusane eti wɔn sɛ ɛyɛ ne ya na ne bo ɛyɛ ne ya o te sɛ ahrawa na ɔde home no na mogya na asɛ no agugu no akɔlɔke drɔbɛn no nti wɔn home a oxygen na efiri abɔnten no ɛba ahrawa no mu a ntumi enya mogya a ɛtene anaa ɛyɛ normal ɛma no mfa no te sɛ car ɛsɔpla nipadua no nipakyɛ ɔmo ate ase na nipa no home ɛkɔ fam wowɔ sickle cell na wo mogya asɛm kɔ fam anaa mogya no egugu a ebetumi ama wo kidney afeeli ebetumi ama wo brɛbo afeeli ebetumi ama wo akoma afeeli ebetumi ama wo stroke ebetumi asɛe w'adwene ebetumi asɛe nipadua no baabiara nipakyɛ ɔmo ate ase nti saa nipa no ɔba hospital a nneɛma a yɛbɛyɛ ama no sɛ ne home ɛnkɔ yi a yɛde ne bɛto oxygen so mpɛn bebree wɔ hospital na sɛ obi ba na ohia oxygen a maamefoɔ no sɛ oxygen deɛ yɛde woto so yɛ 50-50 enti da sɛ obewu a na obenya nkwa nipakyɛ ɔmo ate ase yɛde obi to oxygen so ɛne nkyerɛ sɛ ɔba abɛwu nipakyɛ ɔmo ate ase
obi nya asthma na emu den na de ne to oxygen so asa abre na akoma na hoden wo fam ahrawa no enti e wo se support ne kakra na ode ne. Okay, thank you. Enti bieda mensani fanso no ene na ye sickle shape abnormal. Bieda benkum so no eno na ye normal sickle shape. Enti enfi no apaye te say yi plate na edi chikusua wo fie no amfifiri no akom kakra. Enti e ho no na oxygen ni betimi aso. Enti de apaye fa na atwa no se oxygen ni kwose ho a entimi kwanso na ayi afiri so. Enti oxygen ni ntimi koduru baabia e wo so koduru e pa cha mate ase. Enti uba hospital a ye behwe wo moja se moja no e wo foma na e wo soro na ya ma wo moja kai se ba di kian ka se di pa no home nya ye de be di kian to oxygen so ene de di kan ni a hwehwe ni moja mu moja no wo foma ye be bo ni moja e pa cha mate ase. Na afi so ya ye investigation bi x-ray no ni ade ni ahwese nebo anani pabia ne baabi ade bi wo wa se etu ho anamo obi wo ha na wo asthma wo san wo sickle cell. Enti wo ba nye sickle cell no nko adwuma di ana se ho ayaresa na de be ma ye be ye asthma no so e ho dwuma di e pa cho mate ase. Obi be bisa se sickle cell e wo e getimi tu ase ana ye yare ye ho ankro nipa form no e 50-50 san say ade na yetimi ye no say bia obi bone marrow ubu akokọ kasai ade kokọ na ehim no eno na efe ni bone marrow eno na enwene moja ema nipa bia no enti ye betimi de obi de abehye owo de enu na sickle cell de na awo no ye yi api na so say nipa na de ba wo nipa bia ma betimi asore tie wo nipa bia no because wo hu ne say eye hokọ ade ma no enti all ni bedi asi na so utimi na aku nipa no kra fi bia so by say nyankopon esesa wo sickle cell bo ama wo de a mfonso bi ani ho na saa yaresa no ebetim ho da enti nyame fam de yetimi sa ba nipa fam yenim bia ewo ene normal ya de 50-50 e pa so mate ase etu no sa time bia wo se ne hunsuo no mo onu nsuo se supom ne no e wo so no adentia because moja ni bubu bebre na abeye dry moja nso enye sickle cell na uhu a eya ade a obetime de wonsa so nko a e wo se nsuo efra na atimi asweme ana atimi amuwu akọ ti time bia no so mo ba hospital a di nsuo si wo mo so o fie so a obetime anum nsuo bebre san se so anum nsuo na moja no dodo na anko kidney ne ada nipa bia no organ say liver akoma na ebetimi ama ni kidney na fail a shut down u kidney failure etimi kum wa koma failure etimi kum unya stroke ana wa ben no e shut down ebetimi ekum afiri ase ipa cho mate ase na yeye hwehwemu a ebia obi wa sickle cell sabu ni bisa malaria so chewa ewie umoja malaria mbo ano so ebebubu umoja ti sickle cell ewie umoja no na malaria so eden ewie umoja enti no oba ebeye malaria test ya no se malaria mbo ni bi wo ma na ya ma malaria treatment e pa cho mate ase e na omo wo yawo enti yawo no mu no se be mo omo painkillers bi enye para no ye wo painkillers bi ano de pa se para na nye ya na ye de omo ato eno so na akontrol pain no ye frame bi sickle cell crisis ye kan crisis a ti se de Mampong ha insuo a de bia ehia de bedi eduma no insuo akwaatwe insuo ho ayede enti ye wo insuo crisis no enti moja na ipaduani hia oxygen ya ipaduani hia no ene so akwaatwe ana ameboa enti no eba saa na ebeba nipadua no a da nsentweni bebredi ebi na se oye bema obo se na ne bema na gina so dendende be de ho de na entimi dodoye adentia sanse moja entimi eni afusane enko bema no because ni moja no a sickle cell shape eye abnormal no anye normal shape Nyankopon boy nti emre na eye na ohane edu enso ye pra na ebubu na esen nti time bia nipa no moja sem den e wo fom e pa cho mate ase nti e wo nuani duro bebre ene kwan a e fa so
so yɛdidi nnuro ne efie aduane a yɛdi no ɛhyɛ mogya no a ɛyɛ hemoglobin no kena ɛma ne produce bebree ebi yɛ brɛboɔ aboa brɛboɔ but wonyima ɛntaa ni saa aboa brɛboɔ no but wonyim wobɛtumi adi because ɛna na contain iron no na produce saa adeɛ na ɛwɔ mogya no mu a ɛyɛ car ɛfa oxygen supply ɛna vegetables a ɛyɛ green kosua no mepatwa mate ase beans saa nnuane mu no nyinaa no sɛ wodi a ɛboa ma wo mogya ɛyɛ den ɛbuild up obi wɔ sickle cell a yɛnto na saram sɛ bi a ɛyɛ honhom yareɛ anaasɛ wei deɛ yɛsɛ ɔmo nyini nkyɛ wɔnyini akyɛ 25 years na wawu ɛnyɛ nɔkorɛ sɛ wo maame anaa papa no wodi adɔktafoɔ ne nursefoɔ ɛnhyehyɛ a wɔde bɛma wo ebi adase fa akra no bra review wohu nsɛnkyerɛnni wei wɔ akra no ho a na kyerɛ sɛ yare no mu ayɛ den fa ne bra hospital na wotu saa namɔ no nyinaa akra no bɛtumi anyini na nyankopɔn ɛnhyira ne napɔmuden so ka ho a wobɛtumi atena ase wɔ ahoɔden mu ɛne apɔmuden pa mu nti ma yɛnto sickle cellfoɔ no totwen mepatwɛ mate aseɛ me antenes di kan ka ne fɛ sɛ wohyia obi na mopɛ sɛ mohyehyɛ aware anaa motena a ɛwɔ sɛ moyɛ screening na mohu baabi a obi agyina sɛ mohu baabi obi agyina a monkɔ ware ɛmfa dɔ ɛnkatakata mo ani na mokɔ wo nkwadaa no na sɛ nkwadaa nnan ɔmo nyinaa yɛ sickle cell de biara deɛ bɛkye na ɔmo wɔ crisis mu ɛnyɛ ne bo na ɛyɛ ne ya a ne kasa yɛ ne ya anaasɛ ne bɛrima agyina so 24 hours ɛnya nkɔɔ fam nti waa wɔ hɔ a wobɛnya asomdwo sɛ wowɔ sika mpempem koraa no a da bi a wode bɛsa yareɛ menyi ni sɛ ɛyɛ a ɛwɔ ha no obi ɛpɛ sɛ ɔkɔ saa tebea no mu nti monhyɛ saa adeɛ no nso ma yɛn nipa fam anaa dɔktafoɔ enyuma fam no wopɛ sɛ wotu sickle cell ase a anaa wosɔɔbo a ɛna mede kan ka 50-50 sɛ wode bone marrow no bi ɛbɛhyɛ deɛ ɛyɛ sickle cell no na ɛno no ɛnyɛ 100% nti wokɔyɛ wowɔ sika na wokɔyɛ saa adeɛ no koraa no a ɛbɛtumi aba sɛ ɛbɛfiri anaa ɛmfiri ɛte sɛ obi akɔyɛ brɛboɔ transplant anaa akoma deɛ anaa kidney deɛ ɛyɛ 50-50 ɛpaakyɛ ɔmo ate aseɛ nti mebɔ ne tɔfa mu no sickle cell ɛyɛ yare a maame ne papa ɛna de ma yɛn ma nti sɛ woyɛ AA na baako yɛ AS a nkwadaa no ɛntumi mɛyɛ sickle cell ɔmo bɛyɛ career because AS no ɛwɔ sɛ ɛbɔ ho nwani anaasɛ AS ne sii ɛwɔ sɛ ɛbɛhyia ansa na ɛtumi aka akyerɛ sɛ wɔwɔ sickle cell sɛ woyɛ AS na obi so yɛ AS na mokɔhyia a mobɛnya SS because AS baako wɔ ha AS baako wɔ ha sɛ woyɛ AA na woyɛ AS a AS baako pɛ woni adamfoɔ bi ɔne ne bɛpɛ a ɔmbɛtumi ada sickle cell nsɛnkyerɛnne no adi nti yɛnhyɛ ne nso ɛsaa nti no obi wɔ sickle cell a efie encouragement sɛ wobɛhyɛ akwadaa no anaa nipa no nkran ɛwɔ hu sɛ sɛbi yareɛ no a ɛwɔ no so no ɔnyɛ nipa foforɔ ɔno nso yɛ nipa sɛ yɛn a mepatwɛ wate ase chance obi wɔ yareɛ bi a ɛnyɛ sickle cell ɛno koraa ɛdi ne nya ɛkyɛn sickle cell nti yɛnhyɛ obi nkran na yɛntu anammɔn a ɛwɔ sɛ yɛtu ɛma yɛn ma ɛna yɛayɛ ho na awieɛ no ebewie awie pase nyame tumi ɛka ho a meda ma so a mede bɛka ho ne sɛ ɛmi sɛ ɔlay more emphasis on AS and AA but yɛwɔ AC a AC ne so yɛ careers a example yɛ me a megyina ha yi meyɛ AC meaning sɛ meyɛ career of a sickle cell the only difference ne sɛ sɛna cell baako na yɛ S na yɛfrɛ ne sickle cell no yɛn CDN yɛ far better than S no nti sɛ me wa ha yi mintimi ware AS ni because me ko ware obɛma ɔyɛ AS a na me amoa ya me ko wo a me wo SC the only difference is that SC fo no ɔmo crisis ni wɔ form kakra sin SS fo no mesa kan so sɛ ɛyɛ a lab nipa na ɛyɛ lab nti ɛmɛ bi so mistake ti me ba ni ankasa bɛyɛ sɛ less than 2 years ago asa na me hu sɛ me yɛ career ba me wɔ nursing training na me kɔyɛ me labs na ɛka kyerɛ me sɛ me yɛ AA
and to me dear menim say me ye AA me to me worry obia until say recently na 2 years ago me ba ne umfane kakra ye ko hospital na me si o ma me nya ne genotype ma ne prep na me hu me kwa akoye no na si onu so ye C.A.C and I say C.A.C saying me ye AA ni papa ne so ye AA eye den na me ko C.A.C and I'm see the mayor media bi me ko ye about 3 different hospital and some of them can say me ye C.A.C na nye AA nti akamiti anye yi ena akame kofo obi oye AS ena miti anye because when me na me de see ni ma me ba no nti akani papa nso ye AS na for the S man na akawaye oyarefo nti sometimes etimi ba ni sa ebo aye wo cases bi aba obema ni say en oba na falechi nti sa ebi wo honum a na bebi okoye lab no ona mistake ni yede every enti say bia akwa ware ni aka cho so we AA we AS enti mutime ware enti bebre but ebi akwa SS we want to avoid the term oyarefo because they are not. Yes, need hire deputy manager or SC Friday the bebre be ba tete kwahye a do higher places ebi mu kwenyi ebi 70 years 55 years ni na yese wo behwe ni yie awo brem especially awo ba akatimi ma obi ada ba omu de awo aba no ena ye omo ama ne hu enti yi omo ye mo ice water ne ma aju ye mo nye exercise stressful things ti so school secondary school 24 mani conjoining cadet ni sanya ma no enye ma no after so ko school we man teachers fu na ehu fancy because omu abrini don bia no mu hia moa nti man teachers ehu say ni school uniform ye ni car yes so no kwan de bisa kwan ma no na pam trousers ma no say a skirt kra na on shirt trousers man in shenika ni didie mu sickle cell patients we discourage say on cotton fried rice indomie ni nyama wa bontin dey be because our spices oil this animal enye ma won omo ya plain vegetables omo ya fruit omo ya green food they need the cereals the grains they say a bread ya ni animal ya nua enye abontin dey afin so ye be dey na omo nya ache ipache no ani say wo yes animal we nyina no ye wo mundru a ewo wa ye di mo busum bia anasa busum mienu in fact say nyame edi wa fufi na wo saba ni bidia and then now we say ye ni wu anawo ni necessary doctors ya fa anyakufa bia no abaye ye regular customer and say ni dia na hospital ba enye we ni hada na wa make sure say abibia wedding wo beji ni ndro na ye den eji amano ye sanyama we ni na etimi boa won titi na ye ni mo no ya na esi obi ewu nsuo mu ba we are discouraging that say there is nothing and so will come back again but a connected sickle cell disease nsuo mu ba bi ni no and as am of friend so aye wo mo no so a lot of genetic issues and they combine especially we your ba now the 50s going now after now some man betimi awo there is a reason until we are discouraging sad no na say ye hwe mo jamu ya yes they betimi to sickle cell ase because our bone marrow transplant na me doctor ne kan in fact me born enough and just a few and then we are 90-10% say ebe yi say no kan ye no so okoji obi adi di ba wo namdua no ma wo namdua ni timi detect say dey bi we dey everyday bi e na eba ehu challenges a wo benya nko no eye bebre enti na obi e sickle cell so I be stress obenu misuo all the time because say na sickle na ye no na doctor say mutimi ye dry no onya so obenu misuo na ebie we ni mu ama no na ebie saa so na na sentine no
drobi. Ebie di sa drobi. Okay, ebie di so onimo. Na amani moja no edi we etimi afro regularly. Enti ye kasa ne besi ha. Na yamata nkakra for questions. Say bibi chiro bi adwin so no person bisa. Ye bi kwa to. What you need to say? Question 2. There's Mokasaba, A.C. But your blood group also are opposite. Your blood group are opposite. But I don't mind to say, look, we are so far. I don't know. Say we are. We are opposite. So, the problem about that. And the second question for them. Genotype. I said, you say, I know any blood group, and I know so a different way. Very, very necessary question. I am saying one night, Wahano, Yen Kasa Emfa blood group. The genotype and the blood group are two different things. And ya decro. Genotype wo and sana blood group wo. Blood group here to say O negative, O positive, nenkeka. But wait here, we are talking about genotype. You can blood group. Oh, say we be moja. You fish will be moja. No money amount. Moja and what the air is. Say we go and answer we a the better moja and what the NA will be better compatible. And no bit me at the Asia and Cocobi or Montem. Make a sickle cell the no set transplant. So I gave you Bownie per year and Munasa and no and your friend there, Ombe Soretia or more. It's blood group no, I send so I said, oh, group way now womb. Say in case oh here moja, you bit me actually the Biamo. But a genotype and a sickle cell no, different. Idea friendly genetics, society never be any afraid to be DNA, any gene mutation, those kind of things. And exercise not a failure when you are shape. If we are talking about shape, as in sickle cell, say at the end of say a year round and not a year round. It is sickle cell no, it deals more with the shape. And a blood group no, a year. Adia Bownie per diem, Wabra would hear me. Said a sad type on that it's mean a way I will find. It's two different things. The genotype now, you can say I can say, but what I say, and I genotype, and I can say it too, and I exchange you, a work I say anymore. Insuona yehwe wo akasa animu no ena ye blood enti blood group no na ye ba tell say e fa me say insuo no for us to know the differentiation of our blood groups no yehwe insuo fi egu yehwe insuo aye clean egu enti obi be bisa o insuo na egu mu no eye insuo fi ana eye insuo a eye clean enti insuo na egu mu no say a fear, you see a O. Say any fear, you see a O positive. And say blood group, a blood no, and as a blood group no, actually you akasei mo. Now go away, our genotype. The son na ekta mojano. And it is assumed say, Obia ni bo I genotype, I akasei amity, shape no eden, and yes say. But obedient instead of full shape, no, and where we and tonight is full shape, full shape we are, who are AA. But some women now back night to say S way or one, now back me a fool, yes, you go away a AS. And see another one, ye cassa example like the bow, ye cassa emfa in Suna, a woman with us. Yes, for and now yeah is AS we need AC for yeah careers
and the granny say, "Yeah, we are doing pa. Yen time yare. In fact, even pony the say, yeah, AS, need AC for no. Yet me put ya malaria pa. And malaria tia, yet I mean that any symptoms. Answer na ya mono. Now that means annoying. And AS and AC people, we are just carriers. But what you say? Now so you share anything. Now so doctor try not try be say. Answer na Rebecca say we SS no. We ya 2S. And we are ASC. Now be worry obe mo to say me AC. We are carrier. Me a career. Say it anye ye na ya wo and as me for example I want be example I better ase wo nkosua na wo tuban wo tu nkosua S obere man spells na e ba be share nkosua no or release spells a ASC and S ni C na ba be share na ya pa for wo yare ni enti ameka say oti anye ye a ewuma Mrs. Subio enya common Mrs. Subio enya common me pese obi de ni be excuse so yes mutimi wu AA and so you be worry ya me be kan no we don't want that ewuma eye 11 B and omu de oba ma ye AS oba ye AS oba ni kosua ba na wakotu A oba ma ni spend stand oba kosua kosua ni ba na akoye A no one of the fact omo we are refu and say you to me worry you to me be secretary too omo nya yare fu bi da yes student me aware omo ti anye ya SS fun kun aha and we are AC to say me and now we are AS you are a normal person you are just a career but you are worry mo and now we be hwem and say MPE to say aka be ye aka wo hia obi no so ope na aka masadi no enye wo first thing aka mo be pa check because ye nipa se wo be to odom na blood genotype nti ye be ka samuntenite no eto me bia eye din pa enti aka ebe ya akobe mani pe wa na mwatwa na mwako hospital first se asana mwako ye mujini na mwako ye genotype ansana ni yeto asu mwaka hosi it is a very good question. Yes, no. Your body say, I can pay ya, I can write AA. And now, yes, body extra say, we are very much AA. Now, we are not sure, now we don't as for pa. We let me our SS. We go for fair. The same maybe a yarifu. I want to avoid me. You want to say, well, that's the normal term that they use. For SS people, and the same meeting we were SS. Now doctor AA, now doctor fees open me. Or person worry me, yet me worry because they be a doctor spend snipe ban, A, and I miss they be a media ban, S, and the other AS. How we a career to seminary, I any problem here. And A genotype as soon as and if you want to worry any other genotype, that's what it is. If I tell you, Mama, you're going to be before the hair, I attend himself, say, Yarissa. Now, maybe say, Niamoka Master, we say, your pastor will run your ear. Second track will be now second track of now of Mujano for camp. As I am. Papa, me that see. I am say sickle cell I came. The only way will be better me sickle cell. I through our phone. Sickle cell any HIV. Sickle cell any syphilis. Sickle cell any gonorrhea. So we conclude that sickle cell is not sexually transmitted disease. And that's any infectious disease say doctor or TB. Now me be na menya TB. Sickle cell antis and as a doctor or HIV na moja kan.
na moja tramisu na yo moja e buy to contact ye benye bi me say ye call baby and then somebody asked a question. Presbyterian College say baby or ye AA me AA and we share me na ye train na aso so ni ma bebre koda etimi sisa ni genotype na ebi oni ma mo SS ni AS koda answer ni say no once you wo na we nya o genotype we nya o genotype she ni ho a e be sisa ni idamasi oh thank you. Ya check a movie ma say the mo. Na pa so bi am pesa me ba mo gbe mo be check a. E ko soro kakra sika na say free. Oh, that was. I am say e wo apon di ejume mo no. Mpenifu ye hia ye bomo di say niam bi a eta affect the community. Quite ben so and encourage community nama or more forward to do it. And now about we need to solve check HIV here children. SARS genotype 80. In fact, it is one of the cheapest way blood we are test and possibly as into Mr. And also no who here said doctor ever prescribe your mom. And son, our person you can just Uber to Ghana attack or OPD. Now, what catch you say Uber share with genotype. And you have a problem because you per se encouraging now young we genotype. Baby, am I full soon? Who are Frana, no way, no way. It is as Sickle say we said I never be to say ha. Baby food ye ama edi enyan bebre and then say ka region so no eya how adwen pa because me aka say e wo me unity say we be say na doctor for every week bia case bia bebe bia yenya sickle cell na it's really frustrating until na me say aka be ya my ma odo ndi enim bebre ye ma ni da chi mo Friday be ba wi asem emunya yesi odono nti misramo ye adwuma de be ba wi ye wa ha ye seta na papa ma ye ko ye bitani bia no fanche na ye encourage obi a say wo sickle cell bi ana say wo ba a wo sickle cell bia Friday ye deba na ye be wo tete kwahye ye nye obi a e wo sa sickle cell free because ye person ye form support team Emma omo sickle cell with yapimi na ene awufo a omo sickle cell na ebre ni dom ni na ya papa Mpere oni ha o abojime but eya oba okọ we decide say obehwe kwan so a ye de beboa enti misra wo ana wo sickle cell a oni papa sofo a na o contact na obehwe kwan so a Friday odo ubeba if say ye juma de no papa sofo di mu akotin pa enti no na odi ubeba na nkomo bi a wo bia ye beto asofo enti ye da mase bebre se mo ma ye pan ma ye ni be kasai na utie ya asem so asem asopem e jimi di se ye be ma education akosro yes ye be church mo tie fie mo a ye ne mo market ni bia na mo ati na yesere mo se mo so mo be bon mo dere ama e da mase obi mo ba sa mo be resource ni ba to them muntimi mare obema so nyame ka chem se me ma am so ko ka che nyame se me so me se muntimi mare at the end of the day no onyame aka akere be ma yo me so me se o ka che nyame se when nyame ka me de na che nyame o de ne dog wa ale on first born up to date onia ho ade when nyame say 5 years back
cow one or home, Yanka, but my son was a good woman, so that's us. I can't get the money there. Actually, I'm saying, it's in the children. Last hour, news of my Messiah, man can't answer no other. Can't answer on the digital tests, not from that. Was maybe AS. I know my status. Koya maybe anybody now or AA. Okay, good news. My yes, yes, I can say this. Koba no ASR. Can make us say we nyame na aka. Nsuwa me. Nyame no akasa no ba adin so ama. Se fire do. Nti yesa mo no. Go and check it, especially young girls and the young boys. Check it. Meant to be called Yibi Bianessa. Life wouldn't be a channel school. See, a channel in your Robin Stone. Officially, you may invite me. I know the more topic in the mouth. And I said, I want to go about it. So I'll be a master. Doctor from the lab, Sinami's team in America. Young Empire. Yet I was saying, young couple. One I afraid you back. Afraid in a way on a software. Afraid in a way on a 24. Afraid in a way on a sun 4. And I'm afraid you want to hear on a hair 4. Yen and wire on a hair 4 am I in Mpere. And until I want to hear Akuapem any of that. Yet I was. Flower yourself and some to the moon, boy. My friend, you may young saccase. No more than casse, no more you can say. Baby, I always see ya. So, all people will be back. I'm a lipan, a wall. Never also young son. The map of the paper play for more. Yes, sir. Say, one small woman when I bring you back, when you may be out doing that. My master. So they won't come out, they won't buy the other than is your one. Because I'm part of the ABE. Yet that was said to be your way up from Australia. A blow with Gina or Colombia. A rather the cinema. Oh, free happy. A rather show. I will need another so. My window will need at home. My window will need at home. As I'm seeing young couple of my here now. Obi here, Sika. Obi here, and you now. Obi kura pese o to aso school ebi mo so kura yin awa here o Yesu Kristo bi wa wo dum nipa Ewurade dum wan sa na ye afida sese ebi sia won na mo mu bia wa dansi a e kire wona bra ho pega eyi na ye kire to won so ma emre o Yesu Kristo bi amen. Where's my headphones? Hello. Pastor Yeko. Na